Abusuafo ene de ye de yani ekokopie mo ewo atoye mantemo ye bronu anidi ede kwasimintima ara hosem kase bi akoso ewo hono ama mene wo ekase ede nansini anidi ede Ishmael esiedu wakwakopie mo ewo apostlefo akachia enche wo mo de no bekwakopie mo ewo court asemdibia na wo mo ede na asem ede amano enam enyama honsem bia wodi ye ede che wo no ankasa ne tenant na ne nkrofo a wone womo eti eyefidua emu na amaneboni di ensem no etu edwan na chese abusuafo Ishmael ene abaya ne di ede na nasafoa ene ne kunu Richard Kujo womo ena etie na ya politanka womo ebu ensuo ewomu ewofie honum num na ne ho safoa ewo Ishmael yi ehonum enti ye Richard Kujo na yire na nasafoa eye na adwense obekọ akwakobu ensuo ntokobusa Ishmael se wo safoa no ewo ne ntwen ana na no na chese ekwaye akasa ema Richard Kujo eba abontin no obehu se na adenti na Ishmael ene ne yire ekasa sa no wontina ho ema chese Richard ye Ishmael yi ene ne yire enye den enkasa sa endrusa empempenson na no na chese woje ebebe gina mu ekasa ye ebia abusuafo wobi nim de eka Ishmael ohokofa ye sekan kase an cutlass yi ebie edi ebetwitwa Richard Kujo asisi amene wo ekasai ede wo ye kwasimintim ayaresabia woje ayarehwe na sedim di kan eka ye no Ishmael soso akopiemo ewo apostlefo akache ye wo mo ehwehwemu a enche no wo mde no bekwa akopiemo ewo asemdibia no akoka na ase no wachemu denti a na de hye no a enu nti no ema ne di sa bonefo se na mmenkotie UTV amane boni no ensemo di tudwa no embra ne ba ye beto aso akase no so na ye kwakopie mu ewo kwasimintim eho ne yenya nte se nurse ni abrantie bi a ye frɛ no Ishmael Asiedu ya oye adwuma ewo kwasimintim ayaresabia onam so ene ni abrantie bi a one ne atifie watwitwa no fremfram a me ne okasa yi wapra epra emu odin pa na ne nyina ene se wo mo ntokwa kakra ene sɔre ewo one abrantie yi entem efa eye keys bi a eye polytank bi esi ho a omabu nsu agum no na nipa kora ewo ne nkyɛn no wo mo epeki no bi ede akwakokobu nsuo ni bi na eno na abrantie ye frɛ no Richard Kujo ya sese amene mo kasa ye twitwa no a wo ayaresabia no ne yire ya ye frɛ no nasafo a wokɔ eye abrantie Ishmael Asiedu ho ya okobisa ne seki no a eye da polytank ni mu no owa na opese obu nsuo no bi na eno na nasafo a ene Ishmael Asiedu eye akasakasa ntokwa esɔre ye eno enam so na afa Richard Kujo ye oba ye se okay me hwɛ ma wo mo me yire enu nti oba ye se oba be pata ntokwa no wa hu ne ye achese Ishmael Asiedu ekofa asekan a watwitwa ne pra atwitwa no pa ma sesi ya me no kasa die wa pra emu odin pa na Richard Kujo yi sesi ya anya nte ye se o wayaresabia oje eye ayarehwe ya ne nyina mu no eye police commander ye okwasimintim eye superintendent Lennox Edu na wode edit to dwa se eye suspect anase Ishmael Asiedu ya wode sekan atwitwa na nasafo a ne kunu eye Richard Kujo yi waba bepie mu ewo wo mo akache ya sesi ya no wo mo aye bibia sesi ye de na ekwakopie mu ewo court eye nyame ya adom a wochena na adekodie nti a wofa sekan atwitwa na yonko ya one na etifie ya na wonkan bi hye mu no waba bekire mu ne nti a otumi eye saade no asa ama ne bo we efri kwasimintim ya ewo atoye mantamu na abeka yensa na abusuafo se de ensem no kokotie ye edi efri ho eno no se de chese nipa krampo etimu ayesumu ujwen ho a wonte ase all of a sudden ubinu ubi benya kasa ubekomu na chese de anka womo ti wo fie okrampo de na anka bia wobi enya womo ho asem enkan na nso so bibi kakra bi mentime ho ase ketua bi na ama wobi edi ne yonko edem mentime ho ase kakra bi na wobehu obi eyi ne yonko edi efri ho eden na sese ekosoi bufu benye nko na chese etimi ba ye nipa ye mu a yentimi control egise ye di bone yentimi nhya ye ho so egise ye pra wobi yentimi nhya ye ho so egise ye di eye ewu ansa wei o hwe
just key keke politank hu key akasa kasa enu nti enedey wudu obi akwakoto wo hawmu ama wan kasa won so do ho akwakoto esan emu asese nipa yi ehwere ne kra enkwa sesi yi a won so no emra no ene wo bedi no wo omayi emu anase wo emra ewo omayi mu ene ne bedi no nyonyonyo abra won ka bi enhwemu da senka wo oni aban ebenya amane anase wo ne eye afiase ebenya twaka ebi aya moma yanto ye boase ewo ensem ebebe piemu ewo yenimu se bibi ekoso wo ye fidua ye timum monten eso ye dwumemu ye kwa ye beimu so obi di bibi be hia wo kwampo na at least that word self control moma yenya bi ewo ye dada sitemu because enumom ena misusu se ebeboa because wenya na bibi akukukukuku o kire ene wo mensem wo kire wo masem wo susu utimi yese wo kire se wo susu no wo tumi bia na se wo susu betimi aye bibia wo bewie no na afei akwakwa ye mihu yanka eno so eni anu aduro na aka ekire a enesa mama ye nhwe na ye hunu hawa ye besi atutu ye ya namon ene hawa ye be control ye ho so obi be hye ye bufo na so obi ene ye ebebe ka ensem bi eni kwan se ede eye abufo eba krampo na ye hunu hawa ye be solve eye issues no na entimi ankwankofa wo how be say amfa ambrem abusuafo wadwinchwe for say emabno ye actions a wo mo take towards situation about wo mo entem ede na betimi aka ede afom wadwinchwe no fabra ebetu dwa e too much in comment section na like videos na share all the social media platform eso media ene ekria sikapa dasene ye besane de share bi makram.